Sisɛ sɛ ɔdɔ buroni sisɛ de mahu sɛ DL kɔ nti agya ɛsɛ ɔda hɔ free me nso so mayɛ ready paa mepɛ n'asɛm paa ɛna mesa apɛ ne ka ho sɛ mayɛ ready paa mayɛ ready paa sɛ ɔpɛ bi ne n'atena a ɔmmra mayɛ ready mabie me kwan mu ato hɔ ah saa paa na wo sɛ wɔyɛ akwadaa na wobɛtumi no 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 asɛ ayi relationship deɛ ɛmfa ho na akwadaa ne panyini yes because sɛ sɛ bɛtumi ahwɛ nipa no nko adeɛ mm -hmm. Sɛdeɛ DL si hwɛ no no, mesoma hwɛ no saa. Na wo sika? Paa. Ɛde adwuma na ayɛ? Meyɛ POP adwuma. Ah, me nnwuma dɔɔso. POP na de bɛbi na ayɛ? Mehyɛ hyepo eh, cars firi eh, eh, Germany. Saa. Paa. Ah, sɛ DL yɛ me fans, nti ɛwɔ sɛ me nso so mesi n'anan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribiara bɛtumi akova. Nti mpɛ sɛ meka kyerɛ ɔdɔ buroni sɛ sɛ eh, biribiara tɔ din a ɔhu me anaasɛ mɛbɔ mmɔden sɛ me nso mehu no. Ɔdɔ buroni mi a mi nie. Mayɛ mayɛ ready. Menim sɛ deɛ tie biara no eh, video deɛ wɔn nsa bɛka. Biribiara tɔ din a bɔ mmɔden sɛ mɛyɛ dɛn mehu anaasɛ wobɛhu me na yɛmfa biribiara nhyehyɛ so. Yɛsɛ bɛkɔ kɔɔto awareɛ no bi sɛ ebi obi bɛsi akyire a ɔno nso so no yɛbɛtwe ne mu. Ɛno kura na ama ani agye aa no ti na ama ani agye ama na aboro soɔ no ɛma na aba no deɛ yɛsi kɔtafere ho yɛn ankasa kɔgye bɔ so. Ɔkɔtafere deɛ hɔ bisa no koko. Yɛ bɔ tafere ho. Wakɔgye abɔ soɔ. Wagye abɔ soɔ. Nti ɔyɛ dɛ gold digger. Koko bisa deɛ bɔ tafere ho. Deɛ ɔde na deɛ ɔde bonkum na ɛde na ɔtafere ɛde na ɔtafere ho. Ee lumba bɔ yɛ wante ana. Ɔtafere deɛ ho. Ɔtafere deɛ ho. Tokuro wɔ. Abusuafoɔ, yɛgu so ara a yɛdi awerɛhoɔ. Yɛn nyinaa yɛnim asɛm a asi wɔ yɛn man Ghana mu. Ghana nyinaa na ɛte ne so. Na ɛnɛ amansan aba court paa a yɛretwɛn atie deɛ court bɛka. Yɛn na mu a bɛpie mu nua bɛn bi so no, ɔsɛ ɔwɔ asɛm a ɔpɛ sɛ ɔde to Ghana nyinaa anim. Titiriw paa ne ɔdɔ buroni. Mɛma no akɔ aba na afei ato ɛbo ase akasa. Me nua bɔkɔ deɛ. Awurade adom ɔbɔɔ so nanso ɛ. Nyame adom me so ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase paa. Mm. Na yɛfrɛ wo sɛ dan wɔde kyerɛ ahwɛfo. Ah, mefa kyɛw yɛfrɛ me Akins but dodo no afrɛ me Akira. Okay. Ah, mo Kumasi ha yɛ. Mm. Akins yɛnim sɛ mo asie Daddy Lumba wu akyi ɛne yɛn nsɛm na ayɛ bebree obi a ɛka ne deɛ ne adeɛ a. Ɛdeɛ na wo so wate bi kakra yɛ a wate ɛdeɛ na wopɛ sɛ ɔka de fa saa asɛm. Okay, wo nua meda wo ase mekyia w'atiefoɔ nyinaa. Okay. Deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ mm -hmm. eh, me maame Akosua Sɛwa mm -hmm. eh, wɔne Ɔdɔ Buroni eh, ɔmoma biribiara nkɔ kama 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 because Daddy Lumba yɛ nipa bi a mepɛ n'asɛm paa. Okay. Obiara nim sɛ DL deɛ onipa bi a baabi a ɔwɔ biara no eh, me, me, me follow no medi n'akyi baabiara nti deɛ mepɛ sɛ meka kakra ne sɛ eh, me maame eh, Akosua Sɛwa mhm. eh, Ɔdɔ Buroni mmra fam kakra ɛma no because deɛ tete ne deɛ yɛhu ne deɛ ɛtumi hu sɛ agya bɛsɛ nneɛma ɛdane kakra nti deɛ pɛ sɛ meka kyerɛ atiefoɔ nyinaa ne sɛ ɔdɔ buroni ɛma eh, biribiara nyɛ kama na sɛdeɛ ɔwɔ no sɛ deɛ deɛ ɛkɔ yi deɛ menim sɛ ɛnyɛ deɛ agya ɔdɔ hɔ filii me nso so mewɔ hɔ nom sɛ sɛ mente aseɛ hwan da hɔ firi eh, sɛ sɛ ɔdɔ buroni sɛ deɛ mehu sɛ deɛ ɛkɔ ah. nti agya ɛsɛ ɔdɔ hɔ firii me nso so mayɛ ready paa mepɛ n'asɛm paa ɛna mesa apɛ ne ka ho Asɛm ha kyerɛ mu yie. Nti sɛ a wɔse daddy no bakɔ. Nti ɔdɔ broni da hɔ free. Ɔda hɔ free. Nti no saa na ayɛ dɛ. Sɛ mayɛ ready paa. Mayɛ ready paa sɛ ɔpɛ obi ne no atena a ɔmmra. Mayɛ ready mabie me kwan mu ato hɔ. Ah saa. Paa. Na wo sɛ wɔyɛ akwadaa na wobɛtumi. No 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 asɛ ayi relationship deɛ ɛɛ nfa ho na akwadaa ne panyini. Okay. Yes because sɛ sɛ obetumi ahwɛ nipa no nko adeɛ. Mm -hmm. Sɛdeɛ DL si hwɛ no no mesoma hwɛ no saa. Na wo sika? Paa. Ɛde adwuma na ayɛ? Meyɛ POP adwuma. Ah, Me nnwuma dɔɔso. Yeah. POP na de bɛbi na ayɛ? Mehyɛ hyepo eh, cars firi eh, eh, Germany. Saa. Paa. Eti eti no kyerɛ sɛ ɔdɔ buroni hwɛ wo a wopɛ sɛ kyerɛ sɛ wopɛ sɛ ɔne tena. Saa. Nti de mpɛ sɛ panyin yi ɛdɔfo na apɛ sɛ Daddy Lumba nipa kɛseɛ sɛ ɔno dɔfo na apɛ. Ah, sɛ DL yɛ me fans nti ɛwɔ sɛ me nso so mesi n'anan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribiara bɛtumi Akova. Nti mpɛ sɛ meka kyerɛ ɔdɔ buroni sɛ sɛ eh, biribiara tɔ din a ɔhu me anaasɛ mɛbɔ mmɔden sɛ me nso mehu no na me ne no adi nkɔmmɔ. Mɛhwehwɛ no ankasa. Anasɛ yie no yɛyɛ no eh, eh, yɛ sports stadium ti no. Me paa ma me bibia dɔ set. Obi bia sɛ. Like me nneɛma. Ɔde kwan na ho adeɛ. Bibia. Ɛnneɛma bɛn na ɔboa no. Oh snap. Me de snap nsuo. Ɛne deɛ bɛsɛ deɛ de gye awaleɛ deɛ. Mhm. Me bibia gu hɔ nom a mayɛ ready sɛ yɛwie bibia me so mekɔhu n'abusuafoɔ. Wow. Uh, mekɔhu no. Me bibia wɔ hɔ nom. Esi dɛm sisi yɛ. Mm. Paa mayɛ ready paa nti no. Ayie no biribiara to twa a, mɛbɔ mmɔden sɛ Ɔdɔ Buroni deɛ mɛhwɛ. Mepɛ n'asɛm paa. Mepɛ n'asɛm. But deɛ mɛsrɛ ne sɛ ɔma biribiara ntɔ din ma yɛn. Na eh, biribiara nso emu na ba mu. Mewɔ hɔ yi nko ara deɛ, biribiara mu na ba mu. Wọ́n Daddy Lumba ɛne Ɔdɔ Buroni wɔ mma bɛyɛ sɛ nsia. Pressure ne adeɛ, wobɛtumi nkora yi Oh, na pressure. maa me ne no bɛwu siesie aka ho na ayɛ 12. Ɛna mekyerɛ sɛ wobɛtumi ne nkwadaa siesie wɔ dada yi pressure nyinaa aka. Oh, mɛtumi, onua, mɛtumi. Memfa nni agorɔ, mɛtumi paa. Ɛna meka sɛ deɛ hia ne sɛ mɛtumi ahwɛ ahwɛ no ahwɛ nkwadaa no aka ho. Ɛna wobɛtumi, wokari wo ho a wobɛtumi. Mɛtumi, mɛkari me ho ankasa. Deɛ ɔpɛ biara mɛyɛ ama no. Wow. Mepɛ n'asɛm. Woyɛ sure sɛ trending bi na wabɛka saa Onua, deɛ no bi ansa wɔpɛ trending. ɛyɛ rare thing na meka no. Mɛhwɛ no kama sɛdeɛ di ɛhwɛ no naa. Wonim, mehwɛ obi a na wopɛ sɛ ohu ebi kura ɔbɔ ni hwɛ ɔpɛ sɛ ohu deɛ ɔn. Ma have nsa bi a ɔwɔ injury kakra nso deɛ may have a flash of na da twa ho flex kakra bi na ɔdɔ broni hu yie. Ɔdɔ broni mi a mi nie. Wow. Fine boy. Okay. Mayɛ mayɛ ready. Okay. Menim sɛ deɛ tie biara no. Eh, video deɛ ɔnsa bɛka. Okay. Biribiara tɔ din a bɔ mmɔden ara sɛ mɛyɛ dɛn mɛhu anaasɛ wobɛhu me Okay. na yɛmfa biribiara nhyehyɛ so. Okay. Yɛsɛ bɛkɔ kɔɔto awareɛ no bi sɛdeɛ bi obi bɛsi akyire a ɔno nso so no yɛbɛtwe ne mu. Oso bɛkɔ kɔɔto awareɛ. Mɛso mɛso bɛkɔ kɔɔto Ezi a awareɛ. wɔn de kɔɔto awareɛ na ɛri wɔ dobro. Ah, Oso ne bɛyɛ bi. Ah, mɛso mɛso de yɛde bi bɛwi obi. Na sɛ yɛde a wɔbɛma obi abɛfa wobɛsi akyire. Ahaa. Wobɛtwa afa akyire. Saa na twa fa akyire wie a na yɛatwe nipa koro nso so mu. Ɔno nso abɛyɛ ɔdɔ broni. Ɔno nso abɛyɛ ah, maa akosua deɛ no bi a ne sɛ sɛ biribi abɔ ano. Wow. Na sɛ ayɛ ayɛ one one. Nti na ɔdɔ broni de mesɛn sɛ ɔma biribiara ntɔ din sɛde bɛyɛ a. Ɔtɔ pɛ sɛ ɔware no. Paa. How many years? Mewɔ 28 years. So ti yɛ sɛ ɔdɔ broni otwam bɛ 30 ana? Ɛnyɛ hwee. Ɔdɔ ɔdɔ deɛ wɔ akoma mu. Okay. Nti sɛ ɔyɛ ready nko ara deɛ me nso mayɛ ready. Mepɛ n'asɛm paa mepɛ sɛ mesan ware ne ka ho. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ bia mɛyɛ ama no. Saa. Serious paa. Abusua asɛm no ani yɛ nyan o. Aburo mi so ɔse ɔno wayɛ ready sɛ ɔbɛware ɔdɔ broni. Ɔbɛware ɔdɔ broni. Ahan. Na chairman. Boss. Sɛsi a wode wɔ Kumasi wo so watɔ wo nsa wo hyena ɔpɔne adeɛ nyina. Nti wɔbɔ abusuafoɔ amane ana? Ah sɛ sɛ mekɔhu no a na me ne no di nkɔmmɔ a ne nteaseɛ yɛ adwuma a. Sɛ na wobɛbɔ abusua amane. Mɛbɔ abusua amane. Wie ne yɛde kɔ court. Ne yɛakɔsensan ne Sɛsi a yɛatintim. wokɔ na amfa a wobɛyɛ ne dɛn? Ɛbɛfa. Wowɔ vim sɛ ɔbɛfa. Ɛbɛfa. Ah, obi ɔno ɔne nipa kɛseɛ sɛ dade lumba anante Ɛbɛfa. ayɛ yi no woyɛ sure sɛ. Ɛbɛfa. Sɛdeɛ eh, wɔn ka sɛ mma akosua ne eh, dade lumba abrɛ no. Me nso me ne no bɛbrɛ. Me nso me ne no bɛbrɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu sɛ nso dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Ɔhwɛ no so na so ɔmfili fambɔ nso na ɔma maka. Maka akyerɛ me no mahu sɛ ɔmfili me. Ahaa. But ɛdeɛ ɛdeɛ na sɛbi wɔhu ɔdɔ broni nti a sɛ asɛ wodi adanseɛ ɔdɔ no wopɛ no pɛ ɛdeɛ na ɛda so ɔdɔ broni a wɔhu a Ebi ama wonte ne ho gyae akwan bi a so pɛ sɛ ɔne no tena. O, ɔdɔ buroni yɛ nipa bi a efi tete nyinaa no, sɛdeɛ na ɔsi di me papa akyi, na ɔne ne kɔ ba. Papa Lumba, Daddy Lumba. Yeah, papa Daddy Lumba, sɛdeɛ ɔsi di n'akyi ne ne kɔ ba no, ɛna mehu ne sɛ girl no ɔyɛ good. Ɛna ɔnhyɛ da nyini pii saa nso so, aha, me nso meyɛ me nso meyɛ young boy, fine boy. Nti na yɛde bɛsi ani, buro to buro ne yɛde kɔ kɔɔto ne yɛkɔ tintim pampan. Na sɛ biribiara tɔ din. Na wo hyɛ wo sɛ wode obi a wɔ abrabɔ mu a ɔsɛ akɔfɔ ɔdɔ buroni? Ɛɛ maware deɛ but still na mɛsa aware Masa waware dada ɛna asa wopɛ sɛ wɔware ɔdɔ ah mɛsa aware ɔdɔ buroni. Dabi sɛ ɛno deɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛha adwene. Wobɛgya a yɛbɛ abɛfa ɔdɔ buroni ana? Oh tie sɛ ɛbɛtena ase ne aka ne aka na yɛhu sɛ biribiara tɔ din. But ɔdɔ buroni de mepɛ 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 n'asɛm ankasa. Mepɛ n'asɛm. Nti so wɔtie mi a ɔhwɛ me no hu sɛ fine boy me na mekasa no mepɛ n'asɛm. Te sɛ biribiara bɛyɛ kama. Ate a bɛka twa toɔ na yɛnya awɛ. Mpakyɛw se. Yɛ wobɛka twa toɔ na. O deɛ mbɛtumi aka twa toɔ ne sɛ eh, yɛsrɛ sɛ asomdwie mmra. Na yɛ papa yɛnkura n'akyi kama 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 sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso so ɛbɛti n'anim. Nti yɛsrɛ sɛ baanu no mmienu nyinaa no wɔnyɛ nkabom na biribiara ntotɔ kama kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛn. Nti ɛso yɛn ani abere pa yɛpɛ sɛ yɛkura papa akyi kama. Nti no deɛ bɛtumi aka no. Yɛda ase. Nso mɛda ase pa wo nua. Tirisɛwafo. Ti sɛ wafɔ ɛnɛ keesi mo hwɛ deɛ deɛ na mo hwɛ anim. Yɛhwɛ anim sɛ nkunimdie na ɛbɛba. Ɛnɛ yɛ. A mo bɛ di nkunim nɛ. Ɛba wie. Na yɛte sɛ yɛte sɛ ɛɛ ɔyere bi afrɛ abusuafoɔ no wɔtwi wɔn ani kakra ɛyɛ nokorɛ saa. Saa na yɛatete no wɔ me dɔfo nanso ɛyɛ nokorɛ. Ahemfofoɔ nso deɛ yɛn henefoɔ deɛ deɛ wɔn bɛka ɛna ɛyɛ. Eti wɔn nim deɛ amammerɛ ne ayi ne deɛ ɛno ara na wɔn de ato ne kwan mu. Yɛsɛ yɛsɛ ɛɛ yɛsɛ yɛkɔ pɛsi de krataa bi apue. Sɛ German eh, chancellor no de ɛfɛn sɛ eh, nkrataa bi aba kyɛ sɛ maame akɔyɛ sɛ wɔaguso ne lumba ɛwale a wale no mu ntwaa mu mahu sɛ mate saa asɛm. Medɔfo yɛate ne nyinaa ɛno kora na ama yɛn ani agye aa no ti na ama yɛn ani agye. wakyia ma n'aboro soɔ no. Ah, ɛma no aba no deɛ, yɛso kɔtafere ho, yɛanka sɛ kɔgye bɔ so. Saa o. Ɔkɔtafere deɛ hɔ busa no koko. Saa. Yɛ bɔ tafere ho. Wakɔgye abɔ soɔ. Wagye abɔ soɔ. Wakyia bɔ Nti soɔ. ɔyɛ dɛn gold digger. Koko, Obi obi bisa deɛ deɛ ɔtafere ho. deɛ ɔde n'adeɛ ɔde bonkum na Ɛde na ɔtafere ɛde na ɔtafere ho. Ee, lumba bɔ yɛ wante anaa? Ɔtafere deɛ ho. Ɔtafere deɛ ho. Ɔde hyɛ tokuro mu. Tokuro wɔ. Ee, hyɛ tokuro mu. Ɛna wakyia bɔ soɔ. Na ɛ ɛ ɛ ɛ ɛsɛ yɛde to sɛ ɛ ɛwɔ sɛ maame akɔyɛ asawa ɛne odo broni ɛnyɛ kura ne bom. Ɛyi mi dɔfo dɛbi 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 amammerɛ kwan so deɛ mfata nsɛ Ɔmo sɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ ɔmo nyɛ bom. Dɛbi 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 gye sɛ wɔbɛ wɔbɛ ɔbɔ sɛ wɔyɛ ne mma ne papa nti wɔbɛ bɛhwɛ funu n'anim kɛkɛ ne ɔkɔ. Tiawa yɛn mpɛ ne nto mpɛ ne nnoa. Na ɔmo kasa mmaa nan ne nyinaa obiara nyɛ kura ne bi Ɛ obiara nyɛ ɔbɛyɛ. Wɔn mo kura deɛ kosɛ sɛ wadeɛ ɛne ɛma wɔn nya ne hwɛ kosɛ sɛ wɔn nyame taa n'akyi nkwa mu a wɔwɔ mu a yesu taa n'akyi yɛn nananom nsɛmafo nso de wɔn ho dɔm taa n'akyi ɛne yɛn nyankopɔn ɔtaa n'akyi ti bibia na ɔbɛyɛ kosɛ kosɛ sɛ wa na ɛyɛ kuna ɔyɛ na anɔpa yɛ na awia yɛ na anwummerɛ. Amanfoɔ se na nkura sɛ yɛde Ɛnyame adom adeɛ a. ɔmo yɛ na wɔtwɛ sɛ kaa ma yɛate sɛ ɔmo nya ɔmo wɔ tete sika no 5 billion ɛda hɔ nom, but deɛ ɛte ne sɛ abusuafoɔ sɛ ɔmo saa akɔbɔ bosia saa bɛkɛɛ no ho wo na ɔmo yɛ adeɛ saa deɛ. Ee, abusua ɔfa ɔboa ɛdeɛ nyɛ adwuma. Ɔmo sɛ ɔmo bosia ka ho na ɔmo saa de bɛ yɛ yie no. Adeɛ tie wakɔbɔ bosia ka ho mmerɛ kwan fa soɔ nso da hɔ. Ɛyɛ abusua o yɛ wɔfa wɔboa. Ɔboa o, ɔboa o. O yɛ Bisa maame me kɛnyɛ nsɛm bi bi de afei koko sɛ. bisa maame me ho me Ɔmo ho nkyerɛ me. koko bisa ma me bisa ma me. Ɛde asɛm. Ɔmo nkyerɛ me. Medɔfo ɔboa. Eti ese no yɛbɔ mpa yɛ ani sɛ ɛgya yɛ abusua panin sɛ lumba abusua panin sɛ ɛyɛ wɔdɔ nko ara ne asomdwe nko ara. Deɛ ne kuna deɛ ne kuna ma ne kyerɛ wo. Nti yesu agya yɛhwɛ n'anim sɛ nnɛ wɔsan pie ba ɔbɛsan de wɔagye mu ama yɛ saa. Ekuna no yɛka kuna pa ekuna no deɛ kyerɛ mu Ɛyɛ nkɔfoɔ kuna no deɛ. Ekuna no deɛ. Kyerɛ mu deɛ deɛ deɛ. Medɔfo kosua sɛ wa na ɛyɛ. Aha ti o wɔn na ɛyɛ ɛyɛ sɛ ekuna yɛka kuna ekuna no deɛ deɛ amammerɛ asante amammerɛ ekuna no aseɛ ne sɛn sɛ na Asante teɛ. amammerɛ wɔ kuna no mu sɛ sɛ wowale yɛ mmaa ne yɛ mmarima sɛ woware na sɛ bɛrima no firi mu mu a, okay. a, adeɛ a wobɛyɛ ne sɛ kyerɛ sɛ yɛde wobɛkɔ akɔkyea funu ne yɛahwɛ funu no wɔde because wo Dedi kan, ɔmo abɛsi bɛrima no wɔ yi ahyɛ ansa, ɔmo abɛsi wɔ yi wo ne ansa. bɛrima no abrɛ brɛ no a mo abrɛ no ɛno ho ɛne ɛma wohu sɛ wobɛyɛ kuna kuna no so kyerɛ sɛ ɛsɛ n'agyapadeɛ nyinaa ɛbɛka wo no ɔbi so wo mansa. Ɔmansa, okay. Nti sɛ ɔdɔ buroni bɛyɛ bi deɛ na kyerɛ sɛ yɛkyɛ mu deɛ ama no deɛ na sɛ deɛ ɔbrɛ na ɔdi o ɛnyɛ deɛ wɔammerɛ ho na ɛbɛfa ketewa koraa ne kwan sɛ kɛde ma ɔdɔ buroni. M'asɛm no tie tie tie. Nti ne ekura no wɔn na eyi na dwaayɛ dwaayɛ bibi ɔna ɛyi. Akosua sɛ wɔn na bɛyi biribiara gyaayɛ o deɛ yi o wɔn mu akosua sɛ wɔn na bɛyi ne nyinaa. Wɔde de sɛ deɛ nso abɛkyerɛ. Ade sɛ deɛ biribiara wɔ yɛ ba kura mmea mɛsa ata n'akyi mɛsa ato asa tete akyi. Saa ɛda no nso de ne yɛ Mɛka yi kyerɛ wɔ mɛsa kekekeke. Tokrom tokrom ne mu to baako tokrom ne mu. Mɛdi n'akyi o. Ɛsa o. Ah, akosua Na sɛ wɔn ti mi nyɛ adwuma. ɛtim ɛtim sɛ wɔn ano ate sɛ sɛ mo wɔ ekuo ni bi wɔ Germany, mo wɔ bi wɔ US, mo wɔ bi wɔ yɛsɛ mo wɔ bi the whole world, nti ɛ ɔmo ɛ ɔmo boa mo like ɔmo support mo. Yɛ dɔfo ekura yɛ deɛ deɛ wo kɛn kura deɛ yɛnya nte no, but afei na yɛso yɛ yɛbɛte yɛ deɛ wɔ ha. Wɔn kura bie Madam, yɛ toto kurom ama ne yɛ wɔn bɛte yɛ deɛ wɔ ha, nti sɛ afei paa na yɛso yɛ mmaa yɛbɛbɔ abɔsoɔ ne yɛso yɛate yɛ deɛ na yɛ sɛ mmaa no yɛ brɛ yɛn nuanom mu maa bi mpɛ brɛ saa mmerɛ wɔn nenam dudu so ɛnenam dudu so na wɔn di ekunu nom yɛsɛ sɛ yɛntena hɔ da yɛntena hɔ mímí gyina hɔ obi agye mi kunu Mate ne na obi ɔkɔfo agye mi deɛ etimi soso no mempere sɛ obi nso ɔgye obi deɛ no me nso me ma akɔgye obi deɛ da. Abusua, nti yɛde ne nyinaa bɛpem ha sei. Nyame mfa Daddy Lumba kra nsie yie na ɔma no baabi papa ntena na da nkwa mma yɛn nyinaa yɛahyia mu na yɛne Tweaduampɔ Nyankoropɔn ato anusu dwom ahyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn din animuonyam na biribiara ayɛ asomdwie. Wogye di a ka sɛ amen. Afei yɛsan nso srɛ biom paa sɛ abusua wode yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ nyinaa sɛ wɔn nyinaa nka mmom na biribiara nyɛ asomdwie na biribiara nyɛ pɛpɛɛpɛyɛ na yɛmmoa ma yɛnkata yɛ papa Daddy Lumba akyi korakora na biribiara nkɔ so dwoodwoo. Nim sɛ Nyame nti biribiara ɛbɛyɛ asomdwie wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Abusua, hyɛ nso sɛ ɛnɛ court case a abusuafo nyinaa baeɛ no, court kasae. Yɛ a court asɛm a ɔka sɛ ɛyɛ injunction on the funeral no deɛ, court abɔ ato agu sɛ dabi, yɛntumi fa injunction bi anto ɛyɛ nso sɛ Daddy Lumba ɛda abusua mu abusuapanyin ɛna ne de hyɛ Daddy Lumba, nti ɔtumi sɛ ɔyɛ Daddy Lumba ɛyie, na mmom ɛfa ɛyɛ kunayɔ sɛ wɔn na ɛbɛyɛ Daddy Lumba kuna, wɔn na ɛbɛyɛ kuna ɛne adeɛ no deɛ, ɛno court nya nka mu asɛm. Nyame yɛ adom a 9th fiada yɛ di anim, 31st October, court bɛtena ase na wahyɛ aseɛ adi kwan no mu nsɛm. Afɔ tena 31st October no a, Nyame yɛ adom a, 19th November so ɔbɛsan aba biem. abɛtena kuayɛ no ho nsɛm. Afei 20th ɔbɛsan aba, mekyerɛ 20th November, 21st November, 22nd November, 23rd November, 24th November, ɛna afei 25th November court bɛsan aba na wahyɛ ase atena ase ɛwɔ kuayɛ no nso nsɛnsɛm no mu, na no nso wapɛ ne poma si berɛ. Nti saa bere mi confirm de ama sɛ kuayɛ no deɛ, court ni ankɔ mu ɛnka ho asɛm, nti yɛnom nso twɛn ɔpɛ sɛ Daddy Lumba adwom toɔ no ɔkaa sɛ ankɔ no ma yɛbɛnom nso atwɛn pɛ na yɛnhwɛ deɛ court bɛka. Nyame yɛ adom na court kasa ɛde fa kwan no nso ade bɛpie mu aba bi ade mu ama ne bɔ ɛne mu nkyerɛmu nyinaa ba bɛso mo kae sɛ dwumakuo bi na ɛsɔ yɛ asene ama yɛde dwumadie no ɛbrɛ wɔ. Ebi ne Obi Trading Enterprise ɛwɔ Kumase South Interest Junction. Wopɛ ntaade papa, mpaboa papa ne perfume papa deɛ, mesrɛ wo, tutu mirika kɔ Kumase South Interest Junction na ɛkɔgye ɛyɛ Obi Trading Enterprise ntaade papa ɛne mpaboa papa no bi. Ɔmo number no nso ɛyɛ kama, nti ɔmo number no atwa gu no fɔ, ɔmo number no frɛ ɔmo na biribiara nkɔ so yie ɛmfa ma. Saa nso na mekamfo Better Grace Financial Services ɛde ama wo. Ghanafoɔ yɛ a mowɔ America, Ghanafoɔ yɛ a mowɔ Canada, mesrɛ mo, Better Grace Financial Services, ɔmo yɛ intermediary financial group yɛ ɔmo hwɛ adwuma a wɔyɛ bra yɛ a wɔbɔ sika ɛba wo nkyɛn a, ɔmo atumi ɛboa pɛ insurance company papa ɛde ne bata wo ho, financial company papa de ne bata wo, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ adakye bi adwuma a wɔyɛ no, wobɛtumi anya mfasoɔ de afiri mu na wokɔ ahohiahia mu a ɔho ankyerɛw. Ne nyinaa yɛ Better Grace Financial Services. Ntumi serɛ wo ɛne mmea maame ɔhene reda na akosi ntwi nkɔmmɔ yi na biribiara nkɔ so yie ɛfa ma asomdwie kwan so. Medin ɛde Kwabena Osu bɛpɛ mi yɛbɛhyia makra. Bye bye.